because now omo cancel paper na sign arrays kedo eye date omo de betro hwan na koba ni say ya ne ho kire no na hwan na okokofa o how we buy ya enkrofo etiti ba bi no omo ho be kire wom. Can't we discipline those people? Instead say it will have a ripple effect on innocent ones. Intinano pebe na and also we will delve deeper na ye dimun komo e di amamo. NAPCO trainees almost here from concerned NAPCO trainees. I don't pay no mo bebon komo mo kire sa ban ni she omo bo bi bo she ni nyamba mu eye bo she be ya. I don't see about na yedi nyina mu komo de amamo na no pay wo dwumadi ne so kai na she ne so say Maakye live on Ahenkana 3.3 FM on our social media handles and also nyina ya Ahenkana 93.3 FM. Obetumi a journey off our comment to thoughts fani nyina fa gu ho brand so making kind the amount 0594841044 0594841044. On behalf of the team Odian kan Kwame Yeboah leading the crew. Dream playing the Kofi Mensah Kwame Asante or Fremi Obuoba Ofori Amanfo na no pay. My crado ayensia ye crado. Erade agien no beje won so. Obeje waje woni ufie nyina. This will be soon. Yes, to say and catch you. This will be soon. Yes, to say and catch you. Whoa, here I dare need us so. What hot movie? The 16th day of September 2021. And kakra rade o de eko na ye wo gidie so de ye bewie. Onipa biara wa kantam na odinse se awurade enhyehyere ni nsusu ya wasusu de ma menu mienu o ma ne mbam. Se awurade so de ye betwa 2021. Oso o ma ne mbam no. Yejina Uguama Yesu ni moja ni mu. Emoja ohwegu ye wo Calvary asendua ne so no. Ena ye desrese di omu susu di omu hye ni nyina da embem. Ewe Yesu denimo. We will live and declare the goodness of our Lord God. Enti yadi ewiemo brand so de betwa so de amamo and being Thursday the 16th day of September saying na ewiemo bobre si akọ and right catch you say the possibility and say probability say nsu beto ne wo soro ampa nsu etoye na ne tie ne se pade awunufo no mo de omo nsam ne de ba sei ya eya nia o confirm eni nyankopon omo de omo ye nipa eni nti omo hwehwehwehwe mu a ne omo hunu ye no e na omo de betu dwa nanso so nia otumi sachira wiem nia ono otumi kasampa weni ne besi eya safo awurade Eti enano pen to say na wiembo bra esi etia oseme fanto anim se ahomachene mu hono mu anopa ya na ewiemu ye sedia ensuo beto no petepete kra kakra oseme san fanto anim se awia bremu no ensuo no ebesan apetepete kakra na fe pete kakra na wia nso ne na musa ekwa anwumra bon se ensuo na emu na ye no na emu ai hyase ya sedia etie no
no nti ye boni nyina to fa de amawo wo achim odan ofo ase ayire bi asene manso across so achi ase so adro ne importamu nyina no ene pa de unfo sem fanto anim se ene nsunsuo wo wiem ene ti wototo ne oma no ahwe kwan abefa so abaye ni nyina asomdwe mo Afemi part of your Bible no fako Matthew 22 the verse 44. Matthew chapter 22 the verse 44. The American chira wa utie me na no pay ni say God will put your enemies to shame. God will put your enemies to shame. Sometimes, you know, yeah, normally the situation be the Bible so. Omo agree upon somebody baby go anymore, but omo nim say. Dia onyame ehira no no. Onipa dasani to me and say no. Say urade ma ho kwan say ni ye niema bi kakra na eno nkire say obetumi akum nipa no. So what I say? And until God will put your enemies to shame. Matthew 22:44. Bible is the same. The Lord said unto my Lord, sit thou on thy right hand till I make thy enemies thy footstool. Also the Lord said unto my Lord, sit thou on my right hand till I make thy enemies thy footstool. And I don't pay as this seven country or second swatan in Sani Faso Copimo Bra or they were town for ever coin him guasiemu Copimo Bra be gu a town for anyone say or more than common she send him guasiene the about so no endra Mima Wunyan and Tia say a urade will be your refuge. 3 days ago, Mima Wotia say a duru baby no hey man esusu bone or she share amane or she share him guasie. Edi ma Mordecai nanso so nam se Nyankopon ka Mordecai ho nam sasa for rade kan ho na no painti nsusu ne de ombesusu enhyehyɛ ne de ombɛhyehyɛ nanso so se ebegye wo kra firi wo nsam de enya de ebesi ɛna no na ɛyɛ omadwene senka titi Job nanka Job nam so na wapaw ne ho achi anopa de me ka kyerɛ wo se mempa wo ho achi wasafo rade anim koso atena ne nwunu na se koso atena ne nsani fa so kopimo bra enioma wahya ase a wo ye animguase a opa so digu atamfo no koso atena awurade ne nsani fa so na awurade no enko sa okone mfa ma minim se nkonimdie be yode at the end minim se okon awurade ahya ase no onwie no adansedie na ebe ye wo dia eni nti se wutie me na no pɛ yi a nyasafo awurade se me nka nkyerɛ wo ne se koso atena ne nsani fa so kopim ebra obegu atamfo animu ase kopem ebra ode watamfo be call say ya wo mutusu de ma woni mu ati ase koso a na ye ogidie sasafo awurade a wahye nyuma papa ase no ode wo be kwa awie papa Bible ne translation bi de pa but translation we ne shada nyame de sa nyame me kenkan ndo ana translation ya me de hu yanka me de no kra bai. Also the Lord said unto my Lord,
sit down on my right hand till I make thy enemies thy footstool. Akra de ose ode watamfo be hye wo nan ase. Ode watamfo be den. Ode on be hye wo nan ase. Translations ni be say obe putu wo enemies to shame. Enti de akwa wie nyina ne say Awurade wasori. Wasori a okasa de ama ne ma. Eno na otamfo na hunu. Na otamfo no ono ankasa atena se ehunu se baabi a waduro no ne braso. Eni nti wode ani den ene wode ye na djuma. Anopa iwa wutie me maame a wutie me papa wutie me sene a wutie bi a wutie me na anopa yi. Nia me ka kira wo ne se o de kosoa na eye wafamu de. Kosoa ne koso na make sure say Nia Bible eshe odasani se wonye. Asetena Bible sho odasani se wontena. O koso ye wafamu de. Na me wogidie se Awurade aka se tena me nsani faso. Tena me nsani faso na wo kana se kire no edoso. Tena me nsani faso ne kire se o de nia me ka kire wo no koso ana ye. Tena me nsani faso kopem bra me de watamfo be hye won nan ase. Kopem bra me de watamfo be tu anim guasie mu no. Sa tena me nsani faso no enya se eye ensam asa akakewu eye djuma. It is a task. I was a pay for me. Cause what na me nsani faso no means eduru baby a abrabo ni mu be den but mempower me. Cause what na me nsani faso no e kire se eduru baby a enipa be yiwa ma nanso koso anya gidie na tena Awurade ne nsani faso. Na gidi se ebre a esemu no Awurade obehye wanimunyam. Maka kire se oba be fa Kristo. Se Kristo no afa ne so mra ma ya wura ene wagye nkwa. Na no nkire sa abrabo no eye butter and bread. Oba be dia be enjoy ente sa. Adwuma wo ho wo se wo ye. Se impo onipa da sani bi sore. Se wafa Kristo se ne kra ene na gye nkwa. Ofa ni wie ya na no no nkire se automatically wo call heaven. It is never so. Obi aka cho se sa ne tia mpacho wo dada wa na wa dada wo. Sempo ofa Kristo se wo kra no agye nkwa adwuma bebere wo ho wo ye. Eni ti na no pay asafo se yankoso an yenya de ba de yentena ne nsani faso kosi se ode yen atamfu begu yen nan ase. Awurade de wo tamfo be se wo nan ase. Awurade de wo tamfo be se wo nsam na wo na ba kire ne wo tamfo ne nye. Se wo be koso atena Awurade ni nwunu na se a se wo empower Awurade onka se o de o bre eni nti no o pentama nya wo ho onka se o bre ene wona afofo bi abeka kire wo se ye wo shortcut bi e wa akire ho okonfo bi anase malam bi wa akire ho a wa ben eni nti o kɔ ne nkyɛn se ne be ya wa brabo na o bre no esu betimi ate a na se obekɔso atena asafo Awurade nkyɛn o de obekɔso akɔ ukuada mpa eboni bi obekɔso akɔ efiada mpa eboni bi obekɔso akɔ kwasiada som ni bi a na wa ye ne wo se wo ye bɔ mpa ye ubobi ye bɔ afɔre ubobi ye tonyom utubi ye bɔ ye nsam ubobi so obekɔso a ye niame kan na wa ye afiri akomam enye se nipa ye ntino nso ye bia bra da ko be ye woda asafo Awurade se men kan kire wo awutie mi anopa ni se onim abraba wo nam mu ai onim sa wo bre onim sa wo ten so onim sa wo hia moa nanso anopa yi ode na meso se men kan kire wo awutie mi anopa ni se wo bekoso atena asafo Awurade ne nan ase so bekoso agi na di so bekoso atena ne nsani faso ya ka se tena Awurade nsani faso a na je se wo se wo botene ne abrabo na wo se wo dai subampa bi adi so bekoso aye dia mekikan yi a Awurade se men kan kire wo se nipa se ode wo tamfo ebe hye wo nan ase. Yes, emodin the 3 mil square no krampokra untumi ye ka 3 mil square la se ufidu ho anopa ufidu ho awia ufidu ho anwumre untumi. Yes, ye nyina ye nim enipa nyina nim sampa emu odin de nanso Awurade se
sit thou on my right hand till I make thy enemies thy footstool. Kosua tena me nsa nifa so. Kosua ba abrabo pa. Kosua do nipa. O de odo wo no mo de omo nkyere odo ne nkyere wa eno ne nya wadwuma. Enchi akra wo chia obi a yehwere nim so obeje so ananso wanye so. Wo de wa ye wo de opa wanye so eno no wone ho. Kosua ya wa famu de na de tena awurade nsa nifa so. Kosua tena asafo awurade ni nwunu na se. Kosua tena na sori den mu na bo wo bra se kristoni. Bo wo bra se obia yebeka se brother yi madam yi oye nyame so adwuma. O de Kosua ye wo de sa. Leave them. I know your friends will come try to convince you. Yes, they have heard of a chief priest or whatever priest, and you say you call. No, don't allow yourself to be convinced by those people. In fact, they are trying to lure you into something that will devour your life, something that will milk the life in you at your tender age. But I have come to tell you, say, e kwan papa bi wo ho eye kwan benya me ma bible ka kire o say yo ba bi asa wo tena obegye wa home na ahomegye ni mu no enhyira be pia firim na ahomegye ni mu no ayaresa be pia firim mempentem e ma yemfa wo nkonkoto yesi wo ye okomfo wa bene o yare e di we ne betimi aboa a whole lot. When you fall sick, you hear so many things. O yare a o tin sem bebre enti one mo aduru no yesi an na senete nyame adome kon kakra asem o wonim me de nim ba bia no na ko fashiwo me say o situation bi mu a o tin sem bebre but anopai entie wom now de akoso anya gidie we awurade mu ukunu si wo jaawo ene obi aba wo nchen hwe minim baabi ye koba obema na obeddo tese wodo no be at time madam fa de ye mpaibo wate fa ye mpaibo ye won hwesodie bebre e wo bible mu but ya na me no bible mu hwesodie ne hu hia me because hana no ya kana asema kan minu mienu ye hunu ne da ye nte ye mfa ye nikosue ye mfa hunu ne da ne ho asem ne ya te a ye ka bi na eya na me pese ye de yen a ye te ase no ene de ye example eto abramansa de ye de ani ehunu no abramansa de ye ne te aboabo abramansa de ye ne te ofo ase ayiribi abramansa de ye ne no ene te ofo ase kuma ha abramansa no ye ne te ache ase kuro yi mu ene nyankopon adom oyare ya ne ho ato no ene nyankopon adom no oni yafunu a wode wo ba nyame ama ne bi ene wawo mma ko ma nu ne ye ne no a ne te asene ha ene nyame asira no eno na me pese ye de example na ne esi bible mu de wo na wo hobi na woni ho ene nti awurade same nka nkere wa wutie me anopai se kosoa na ye de ba de na tena ne nsani fa so kosoa na ye ne se efata se kristoni kosoa mo abrabo entuhwa kosoa mo abrabo nya akono na wo de ebre no so a awurade obehye ne ho ani bonyam de ama wo. Continue to sit by the right hand of God. Na minimum say ongu ani mu aseda ena no pain so ye de besi ha na masra safo awurade de ama obi bia wotie mi anopai o ye driver ni o ye obi a wo kwa afuom profession bia wo eye ba bibia wa sori anopai a okọ me sra awurade sa ade bia wo kwa akwaye no awurade mmọ wo ho ban awurade nka wo ho o kwa akọbọ kro no de a awurade mpa wo so ntoma o kwa akọwie sika aba mutirim se o sika na betom eni nti yanko tena ase ne yanko cheni a eno de me se awurade be pa wo so ntoma o koya de papa nko ade a Kristo Yesu onka wo ho onom moa wo na onhwe wo so mfa wo nko ensan fa wo mra sumdiem mi hu yanka ene mi yifiri wa brabom awurade adom ne bambo nto onipa wotie mi anopai so na dansidie nya wo dia ewe Yesu Kristo tinemu koso anya abotre na tena awurade nsani fa so ewo ne bremu no
ɔbɛhyɛ ne ho animuonyam ɛwɔ ne berɛ mu no ɔde adansedie de bɛbrɛ wo a wotie mi anɔpa yi ɛwɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Yes, also na yɛde sports atoa so. After sports no yɛbɛsan aba biom ne yɛaba abɛtoa ɛyɛ dwumadie no so de ama ɔkae ne hyɛ ne nso sɛ ɛyɛ maakye. Baabi a yɛdu sisi a ne yɛ maakye sports ɛna opoku ɔne ne nuanom ɛde toa so ama wo. Yɛkɔ aba sisi a